Yesi Fibia any mwasem yatempate dwaso asumdwe na yepe enti sasem bi akire wo so a na odiaba na Lawson Afisem yatena wo case no so ede ama production line no 0247 848052 for producer akwankyere se bia wo pekwan abaha ni nyina obekyerew yenye 1 CD yenye sika e wo Lawson Afisem yenhye ne nsohwe ye na obi ankwankobu amfa so eye happy new month Maame Frimpomaa Korankye MFK4SHORT Prof 1 Elder Frimpomaa atena se ma leader Efia Sapon ono so ye youth president Efia so aye krado social media fo ni nyina yedamase seda moje yeso na mobehwe dwumadie no ofie so a medawase emo akwaba enra yetena se eka se mi Mr. Yeboa ewa amanone wo mani nuaba eni ni nuaba ma edi case bi eba betu yenim na enenso yesan yakoso na yakwakodi nkomofa bacho ho tesen Eda mensa na te sen. Mate meba won che na ese me mo akwa aba ja pani me hwe wa wo ne pani a ye dem ha nyina wo ha nti na ese me mo akwa aba ma me nkọ ofanche ofan bacho sa pomboko de bacho ben mike ne mame enra wonu nua ba e di case eba bedan ye na ene ma hu se empanifo bi wa ha bacho anopai anopai de boko em se da no me nua ba no eba ha di case bi bedan mu na eja mensa ene efense me nana boy orua enti ne de beda o nti o eja mensa nti bibia ni a no obusa eja mensa on so be kire o mu ese eja mensa ba enu eja mensa ye no kasa wa fidie so o kai de na mpacho oba no wenfa mahu ma mienu oba ne de he orua Debi obaba ya na wawo wonana ma wono we oba pa mpacho te sen ye fro sen age oba no owura ne papa wen pacho ne papa me ne wo yi no odwane kakaba me ne bebi wafa sa allegation a enam so amen ne o papa wa ha ene se wo fa no wa ma no so osusu se enkura no papa de ewom pacho ni de bi ni o ye sure ni de bi eja mensa o sere de enti na o sere eja mensa den aso kan emo adentia emo bebre adentia na yo nwanwa so kan me deal me dem udi enim me enkopo do so nse masa enkra 5 no de ba akokra ni enkopo do so nse masa na eja mensa se udi enim a wakuntai a o wa manoni enkra num ye hu obi a papa wabomode asifie se enkra ne nkonkotena efie ho wafa obi atenam se wonhwe enkra otua school fees ye bibia ade no owura betena wonche wo so amena o ma owura nko back pacho enye mi nko back ade nti ahwan ya akwa ba bai mfetu ba no ba ono se mami o mami akon se obuno mami nya akon ye hwan onu mo ti apaja ti one ne ti no okay ono ba mse ade nti oba anadwina mefidum ba anmreso ne so ni ntare ne me ya de fuo e ba am sa ya akwa de obo ya twa so empam no mo na bene mo ne ma be ne te ko ma pam no o tere me eti oba kansa no wan kasa so wakoma me nya akon chen na se wafre na bisa no ho asem me ko sem mum si fi okurambo ho ne kan ma akonto obuchiro okay aso mfifio oba pa wona wo oba no ade nti na oba na betena won chen na o ma ne nkotena ba bia wanya access to quality education wo ko school kama wo fe yo wa ma no ni hwe ne kama ade no waje na tena so ame me pa chu enye so ma je na tena 1 me da me mpeni frase me pa chu ma so ma me kan eto se chese enye so oba ma je na tena ho oba ye no mimi free honom no ono akwana ye na adwen se ma wo free oyihu wache enti me yede me ba behwehwew ena that means akwana so ba mi bisa no ekwan pa so de enti na waba na o se ma me na apa na so apam se wa yede na mo se obnum bisa akwana se enti oba no ma me ni hu no ena o ti ma me ni so enum asema o se na anopo mu nyina ekoye adwuma o ma maduane susu di enti o ma maduane di na akwana class o yede o ba toilet
enti toilet nim na kwande ye de edi dru swame hanam se awura oba okra grandma se wo ba ha na ose da bi man kra grandma nam se de enti no man kra grandma enti that me sa de chen so ma me na ye de eframe e wo phone so mehu so owura ba ha nam se me koje pan no ntimi minim so owura wa ba ha na nye de o ma ha ntimi kofi a mehu so wa ba ha de besi bi amaye de me frɛ no enti emu na so na me ni credit na me nyanya adwuma nam se na me pon a na ma to credit aye de e de afrɛ na ma me na asa frame no se ama owura ba so na se ma wa ba no se wa ba de ene ayi asema o ne se o wo fa se wa ba ha de hwe na wanye de wan sa ma hobi na me se me wo fa nya de obetima aye de aka asim se me wo fa de ono ana ye de etiti ni morem de hwe nkwa na de enti na me wo fa betima aka se akwa na hwe na wa ma hobi na hwe na wa ma hobi na se nyina na o ye de o pam ye fifi ho enti o ye no se na wo fa se ma akwa na ma hobi ma ade cha na nyoma nyina ye de ba honom enti mu na me de ma fa anya asem enti na ma twan ansem ye de meti de ma me still na obede obeka ni se ene ye de aba ne se na akra na oba so ame na di sen o enchi bia be sen o boso me na me di kan bai oba onya boso na na so tu free ho mba cho ma me na ma nani na otifie ho no na oka se tu no oka kire wo fa o se one me wo fa di hu nkomo ba wan kasa so no wo fa kasa me ne me wo fa nkasa ono wo fa ntam te sen o eye muntam efie na efiri mo na enshadam kososa eno ye ne o papa eja mensen kasa na o se wo ba no se owura okọ school so ame ho yampa amba choko school na de na oba e wo de na kwato school mu na wan frɛ wo fa na ono na si fie de o matena mu amisa ne hwe oba pa enenye easy say wo be wo sebe e baba akopɛ kura mpo na obi be gya to no se enkra ni papa nti me fa nkra no na ma hwe wo mu eni kwan se wo ye bonua ye e wo fa side what man say eti nka akra no ba ne papa mu no na wo se nka wo frɛ wo fa ni bisa ne se wo fa na ni ya wo hwe nkra yi apam me bayi na wo se wo no na adwen wa na se me kura mi tu afiri ho na nka watie afiri wo fa na nka sa num eno a ye no wo fa kasa afiri abrochire ho no o te ne kasa no me ba cho no ma eno awantie e ka utie anka bo se ya odie kakra e wo famu na adwen a e wani tim opese oboa wo ma ne do mu si baabi no ase wo no papa mo ma ne kwan mo ma wo fa ne kwan ma ne hwe wo ma no te se wo ba no be ma na kwa na ase still wo so be ma na tena so ame wo be ma na ko eja mensa wo na no be ma na kwa na tena so ame so me o ka yem so me ne ba mo nne mfrade nko me yeso say wa fa nkra ni nyina owura nko ade o ma ne nko ye ne kwa sada mensa ono de me ona ba ho na o ka sa asem no me ni teacher ni class teacher ene ba ho me ni class teacher pacho ma is say sem yankan nyina ma etu ntwa ne pacho de metima ka say yankan ma etu ntwa mpanifo enkulasu ekwa no me ameba entimesro ene yankan ma tu ntwa ba cho ekwa wo hutime ye mfa ne nko da bi say u papa amma kwan a what you say etieja mensa eba ne sign na wakontai ene akra ne teacher eba wo ka kire ne say ono de wo ma ne nko biem oba me ka me man ko si na me o hobby me ban o si me pela ma kontan isa no sin ma sa ke se me ba fra ko na me onu ba no bi neti ye frɛ ye frɛ wo si untie mi a me de me frɛ no madam no so frɛ no madam no number o ha o frɛ me ne me frɛ se no so di matam no ai me pise ma konta me ka mama che o de pede sa ne fu bi di matam eti na ebetimi di akora na ko oba pa sa na mo de ne bai eti oba pa ma me ba cho o ye hwan a me ba cho me ye jam ensan adu yonko pa okay ya samne ko nyina boga frɛ me kan nyina kyerɛ me me phone so na ya na boga frɛ me na me ne ono mo kasa maka bibia sɛ me sister ma kwala ne nse nye den enko efi aboga esie no eye nkola ne dia enti me srɛ mante boa ye na nkola ne nye den enko mate panti oba wo ba no se ono ankasa agye atum se obema akora na kode a na che se etu atwa na eja mensa wakunta se yenye die no
was o na ya o wa hai nanka wo pere se ye be enkura 5 ni nyina eja mensa sere na o hwe senka ye be enkura 5 ni nyina DNA na eniema ba ku mienu bi nti no wo se yenya ba ku pe we nku DNA o te ase se yenye DNA no me ntiase o nti ase ade nti a me ba ma wono da bi nya oba we yo nana onana na ote wonje o se friend say owura o se yenya wo ni owura die osusu se wo bai na ofa no enti yenye die ni no enimu sa papa bi ani wa ewiase ode ni moja beba wiase na wasa ache ne na ada na ode na dafu bi a wenya 70 years ma o papa yi o se ode na dafu bi a wenya 70 years e ma ne 70 years ampa so wo fa na me ba chome na net sisi 70 years ni na wanka se wenya sen mba cheme 54 o ya sure ma ambacha onya eja ben sa oba na nya sen mo 87 87 dia say 38 years nti oba ba me ba eja me ba na de na uko 57 ze si e o penta ba kwe anase be ma na ne ti na wanya 70 no percent ka onso ben in 10 54 no go fa ne eja me ba 54 no go fa ne oba pa me ba 54 no go fa ne oni o be say o borrow obi fie card there because papa no nya 70 ampa eja mensa wadanfo no o was saying me come me say me ai o was saying o show me eja mensa was saying me ko 80 o ko 80 papa no your classmate wadanfo no oye enim no adwum no ka say no so asemwe pa ya go pompa kukura o na papa ode ne na na ba so wasa ne nada anka ma agre nkumi mfiase nti agya no na ebe ma yehu se nokra bi wo baabi no DNA no e na ebetwa to why onye ene agya nokra bi wo baabi ono me fa agre ni si dabi ye ni si wo radio so asante ba mi abredu abo agya ya bredu abo eti DNA na na ede beye adenti na wonye agya mesrem minti ofa wakonta so onye DNA no say bi de minti force no minti na dia na abeka kire no enforce no ba dia na abeka wa se wadaroma say dia no kure be de nti upa me enye minti kam makra wi aho radio ko mabo eja ma yenye DNA no na atamfo anim we enko o se de enkonkon ho minti oh eja what's ma oni e din de menti ase o se akra no enya wo ba wo moja nim enti adia eja wonim adia e be ye e dia san wuti eye DNA so ye fa se kan bia wo ye fa pane bia nti aho eye sample kete nkora pi nkora bri na nti owura nkwanti o se de wo ye owura no aso owura nkwa na mpese obetena ba bia o sifie no na side on so adie ono so nya nkura no ono so na komedi owura chi no so mo na so susu se ono so ne obeyada so sana susu case na ye den elder allegations upon allegations elder Maame Frimpomaa asama ye kan no kura ne se papa yi Maame bacho gina ba bia gina ho asama ye kan me mu no enka me susu se ye mo papa yi ho ban de ema ye de bebo papa yi ho ban ne se papa yi ebe makwan na asama ye kan obeji atum saa de we ye no na be ma obi a wo tie ye bia hu se no kure enim se e bia obayi woni nada sani a wote we ya pani but asem de ba se ye tie afidie su yi de e kire ne se obayi woni nada se woni mu akoma ma mpa se me ba de e da mene ne da sani a wo ka se mi
ɛdeɛ na ɛbɛma me a menim no magye wadi ɛyɛ nea yɛka ho asɛm yɛyi enti agya ne ɛwɔ mu ne sɛ yɛbɛtake sample no na yɛahwɛ na yɛaboa wo abɔ wo ho ban sɛ biribi asɛ anim a yɛatena fidi kɛseɛ so akyerɛ sɛ o asɛm no koraa no ɛnte saa na yɛsan wo ti ɛno na bɛsan wo ti hwɛ sɛsi a woampere so ama yɛntumi anyi saa deɛ yɛ amfiri hɔ a sɛnea tie biara no nea ɔtie yɛn no ɛbɛgye atom sɛ ɛneɛ na yɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ deɛ ada na papa no ama kwan ame yɛanyɛ enti me deɛ nka mepɛ sɛ yɛbɔ wo ho ban na yɛyi wo firi saa allegation yi mu na wonya w'asomdwoeɛ papa yɛsrɛ wo pere so ɛnyɛ adeɛ bia wo ho biribi kakra bi na yɛbɛgye a yɛde bɛkɔ akɔyɛ saa nhwehwɛmu no ɛgya we paneɛ bi anka sekan bi anka why ɛgya bɛnsa mɔfrɛ n'akonta no ɔwɔ amɔ no ne no Mr. Yeboa ɛma me na menkɔ Mr. Yeboa nkyɛn because ɔno wayɛ krado sɛ DNA no ɔbɛyɛ DNA no nti waboa ne ho paa yɛsɛ wogye ho di a bɔɔdin Mr. Yeboa good morning Mr. Yeboa mpakyɛ volume na ɛwɔ wɔn nkyɛn no lowa ne ma me na yɛntimi ni nkɔmmɔ no morning Maame Mr. Yeboa mpakyɛ lowa volume no na tie wo ho phone mu ma me why yo all right wakunta agya mensa wa ha na DNA na wo se yen conduct owura de no agya mensa so wonye DNA no I say onye dia Maame na kyerɛ sɛ ne tirimu ɛntene no enti ɛka menko adeɛ a sɛnea mehu sɛ bibia ni hɔ na yɛ nyinaa yɛde mpaebɔ ɛne asomdwe atena asomdwe mu no ɛbɛyɛ papa sɛ ɔbɛma ne ho kwan ɛno bɛboa abusua ni nyinaa agya mensa what de wakunta ka no ben ayi ne ma me ben ayi ne ma me de wakunta ka nie ese sɛ akora sɛ ɔfoba ne ɔfoba ne so no wo ya eti DNA no na ebeyi bibia firi agya mensa onim DNA ne nkyerɛ sɛ ɛsɛ akora ne chinchina ɛyɛ wo ba na sɛ bibi sɛ de wakonta yɛ allegation no ebi so na area won petam wo no mokora mpo no ebi mokora ɛkeka eti sɛ yɛ DNA no na sɛ ehu sɛ akora no ɛnya wo ba wo mogya animu a ne abɛtena fidi kɛseɛ ya so ne asansan wo ti sɛ agya mensa ɛne ne bayi ɛna akora da eti ne nana no enye ono a ogumon masi da bi nya nimguase eja mensa de wo ye kra ne ya nimguase se wanti ase am ya nya enu kra ne nimguase na eja mensa se wanti ase am ya nya enu ne nimguase no wati ase enu ne nimguase ne titi ase die ne fo na aizi o maba die ne fo na ba bedu we sample kitwa bi na o ma take wo na na ewa ha wati ase eja mensa titi ase ne yenye ye de boa wo oh say oye penny utu oye me papa oye me nana eti me hwe ma animguase e mata udin ho eja mensa what ma say me hwe ma animguase mata udin because e animguase sam say obi ti area wakonta anase obi be ka say wa wo ba asabio wato pa wo no na wa wo ba ne yede betenetene won say ye betenetene yensa wo so say e ba no eye wo de animguase eti de be me ya pepa animguase no eye DNA elder ne bayi nso so koraa no ɛwɔ sɛ wɔno koraa na nke gyina mu sɛ gyina mu tentententen papa me yenye na me ne wo nada ba sɛ wɔn nso so wo no papa ɛyɛ adwene sɛ chinchina atwan de a ɛne na yɛn nso so ahwehwe ya so ne yɛn nso so yɛ asete a yɛbɛte no ɛbɛyɛ den sɛ saa de yɛ ntumi anya ho adwuma a nea ɔtie yɛ nyintum wura wei hwɛmanim na me ne wo na ɛkasa yi elder kasa ho hwɛmanim pagya woni na hwɛmanim wote de America no sɛ wo ne wo papa anya adwene sɛ wo papa sɛ ɔmpɛ so ɔyɛ yi ɛwɔ sɛ ɔkora na aka kyerɛ sɛ wonim wakoma mu sɛ biribia sɛ ni hɔ de a adɛ na wo ne ne nka sɛ papa wo deɛ meyɛnyɛ na no no so ɛnsan wo ho sɛ woamoa me anya a wo nso ho nsan asɛm a yɛka yi mu patiri ɛnte sɛ bɔfrɛ ne yɛpaa mu ahwɛ sɛ sɛ a mote ha yi obi anim ne ɛwɔ mu yɛ no nyina mutirim deɛ yɛka yɛte saa na ɛnte saa no mu na munim na ebom de yɛbɛma yɛn nso yɛhunu no ɛyɛ nea yɛka yɛyɛ DNA no na nte saa de a wo so ɛne sɛ ade no korɛ DNA nso de na wɔtwe mienu pɛpɛpɛpɛpɛ na agya abanti wɔbapa de na wo ka biem na memfa mu nsi patwuminya sim bi aka
nti wobɛte ase ama yɛayɛ anaasɛ wonte aseɛ ɔbapa metie o wobɛte aseɛ ɔbapa wobɛte aseɛ ɔbapa metie o na sɛ mo de ma no ye be na me sanyi nti mpacho sɛ die ne ne bɛyi ano ama nti wobɛte aseɛ agya mensa wobɛte aseɛ agya mensa te aseɛ mate bisa yɛbo a Maame. enti dia ebetwa eye DNA foɔ na ba nti yɛbɛhwɛ na yɛteki samples no ɛkyire yɛbɛto so adi nkɔmmɔ na ona na ne nso wɔn se ne ya wobɛtimi ɛde na kɔ fie hɔ Yo, medama se pa ni adwuma pa mo nso mo ye. Okay, enti Mr. Eboye da say, I see Nana J Monshai na Monsha and one sem patcho monfa me next case no Emra Emetna say Emma me na patcho te saying. Patcho nyame adom. Of patcho fro saying. Patcho me de Imanu Fori. Eja ima. Week ya say makwa Imanu Japa o. And I say week ni last week ni na yima patcho no pay. Patcho no pay de boko me de masem bi na ba me ne gibi we e fe na ama. Na yentamati. Amene no woba akura no ko school na mehwe na me di no international school na ho kakra mehwum kakra timi ba no yi na firi ko aban eye mampomam tech timi ba no class 6 na beto aso na mehwe na na owie school no na me say akura no mra na nka o mpa bi a mete no obi ye mobile money na nka o mra na nka o me ala nu se kan results ma na me se manya bi a me de beboa no me kan ge na ma akura na ma ana me de me twa so nti me nua baba ko so ho no ma se akora ni de man ni ska na me ni bia me frɛ na no o ma mbina me da ma no ono ya alfo to ande mo na me sa okay ne ma me bayi nko no nkosi ne so ne ma ye fi nko no nkosi ma no na me fra akora no so da me ma me se me hwɛ ne ba ma no na me se ukwa kosi nya se ukotena ukwa kosi na me ma ska no afa drop ya ko no asaba na se bia se asema me kan ni o gen be jefo na kwasia onko buseni be na hwa obodidi matempa sa ankasa na metwa so timituo di na me se me yakwasia dia na kwasia na se ma ya adwuma na diska na bre no odidi anyansani di no kwasia odi kwasia sika na me voice recording because na me friend on family voice recording na metwa ko share picture am descending so onyimu bi me fa mo nria se me de bi se me yakwasia de to so bi so nim se me be ma me yakwasia no koda be ma achi so a eno so onyim ba ko na me fa hondua am de me ka eduane na obepɛ mu nti no pɛ o select numbers no na me de ama no de no ye ne sen me je ko seri mi na me de ma no na ye ne sen wo so on select den first one we select first one se me de me yakwasia me jitu me se me yakwasia ma ya adwuma na kwasia se kwasia sika nyansani ni na wa dibi dade a first one onyi ba ko na me fa otusu yo fa test me na me fa nyi no jeze hima amen ko second one so na second one so me de bijisu me se me be ma se be ma bia so wase me kwase be ma bia kwase se me kwase na koda be ma chidi a na so me da eti one man two options wonyi mu ba ko na onye de won fan send o WhatsApp na won hwa so fa money dua na me fa ma no na me ye ti bi na me test no ti ene de ma ante wasem bia me ho no ma edi week me ho no ma na mu se number bi frame me na me drive to frame me na say oye sof maame na o mampon me pese me bo ni dinde na o ye cancel na ama aba no se me se me bo nudua nti o ba behwem na me se na mama o ba so dia so na so ye de o ka kire no e na o se ya wa anye ni yi nti o se me kwase ala nti o pa me cho me nyam bia na me so okay mate na me twa so na me de o ka me twa so nti bibia ni hobi nti akora na results e bai no friend me said that me over 3 BC me to bet say from 6 to 20 we be matching 2 million to onya 16 no friend said that me di won am so tell me na me no ato bet nti no say send me na me say dey be twen e do so ko school na me do sika be mana de ko na me ka za no see you nti the results no ba na o friend me no say that me results na bo na me so okay mate na me hospital na me ya na me hospital na me say ne ye be ndem no so mam 30 series na me fa nkotwe no wo ayi printing for no no me so okay mate ene Monday na Friday na me say Monday nti Monday no duru ye no me da ho me hospital me ka say baby me fia me ti no obi ye bi ho na me so ne ma me fra akra no fa ni des number no test me
na me fa me free hospital go na get pana dey atwa me because fear me tim me friend fo wa fa index na o pesa apede Oyire ne bisa osa. Me ba no ne bisa me ba na me so fa index number and testament. Oba na one na to bet say wotimi eyi ekopem 20 a. Me pa chan. Oba che ni 200 cedis. Results aba offer ma index number ma. I say be pa e. Ko print na sha dia o say o pa e den. Pa e den. Enti na lady bi gina me nche no bla. Enti wo so oba. Na me ba o. The one me kate me phone na me de. Me twa so. Enti ada won hwe no. Me hwe no. Ni teacher ni number me say ni case ni week bia me makro no 1.2 akora ba akora week bia 1.2 wato ko ni tia no afre me say o se me bo na meka o hia bibia ofre me even though last time be ofre me na me ni ho o ma me ma ni sika o ma ne akora de ne yam kom ko suma ni teacher ni e na afre me send ni sika si teacher ni so na say wo sika nkonti na akora ne nkokom teacher ni na po me phone so me yam no ma afre no asori okọ me wo bia me send ni sika si o na sori no ho mu send school teacher me wo no so na pa wa akora be kana kra ti dendi lecture film so okay sa de skadi sin so no ofwa no di watem ti me de mama master mama de ba nyina say isi akora no obekọ SS dia isi wo ko 16 years omla opa me ho amede no ko school my ready o metena won chen na onya school ben one case send ya mampon ho a mampon no te na wo ti kumase nti oba me to nema wi oba okoda boarding no okọ na say o makwan a na ko ba won chen oba classes oba kula man interview no ase na o de ato ni mame anim say o pese akora ne yesei me de ono no de ko o de ko to me of manim me of am frame ka che me say o frame na me de ka che me say akora no say na ka che me of am say me de akora no ba bia ma hwe na duru no fine say de duru na yakase enti me de say akora nim say na papa me because akora no behavior no say ma akora na tira ho akora be say akora no onyin san ne di san ansa na mujai owo yansa edi san a che 2010 ho owo ye ne di san ansa na mujai akora ni nya bosome ana se mfie san ebetwem bosome betwem e de montam tete e bai ni behavior na sa kasa behavior ben o kasa ma oni ka wontu no odi watem oni ka wontu no odi na no kra me ba ha ye frɛ no Mr. Isi frɛ na obisa na no asem na odi matem obisa Mr. Isi obeka kiro aden jaina u jaina no ehye nana wona jaina na so ne jaa wona jaina no ne jaa amina dabi mu mienu na motena ye na mu jaa ye nti wan ne jaa ne yonko ni na mi jaa wona jaa na ne bia ahye no nti na woyɛ sa o san pe obi mu a dabi ye ma wale kra ma wale no no do onware ande bi ntumi nkyerɛ me sɛ me ntem ampɔ ho ene mu asɛm mo ntam na sɛ motena na sɛ mu jaa a ɛno no mo yɛ atamfo dabi obi bisaro otimi frɛ me na me frɛ ba na since na sin was start e bi bisade no mo jaa ye na ahwɛ akra no na me ka se na me hwɛ me de na me wo mampɔ na me de ko school international school nti free na me nya ayi bi na me free mampɔ ho unya ayi ben me nya case kakra bi na me free mampɔ nti me free mampɔ na me ba na wo yi na free international school na kwa aban nti ba na akra na class 6 ayi no kwa ukodi sen unya ayi no a wo free ho no me ko ase na me ni mo fa mo ko ye koko bi wo sehwe how many years me ko ho no de am ta me twa be 2 years because 2 years ni nyina na o mane no na me satan me ho nya yes that time ne de wan hwe ne say 2 years no me ba na akra no 2 years me ba na akra no class 6 okay na me na me friend say ma ba ti akra no school mo akra na me ko akra na me hu nti me madam bi na me ko si ni so na o class na o de me ko na o si books bi na me ko to books ni ere e free classes ni bi si na me okay o wife your friend say akra no maame no o baby mama o de amatia wa ba chia no na muni nkomo de o pe bia fato nanim ama morning machia no anjizo me kwa manti o ama good morning budi ofaima sanche ebia no ante edi be na ya na ade frɛ no me de ni ama na me frɛ ama na mote twempra nyina no pet name bia ene onye romantic romantic ba ko kra ni ama na ene obufu abete ama he ima sabo ni di na chia na me hwɛ so obeje so a ama good morning obama obapa good morning madam bacho ben mike na mame na kenti no mame na de na yima chia wa wonye ne so adentia e bacho enye boni bia ade a be ma wedi ayeme no eya me kraya obapa de no de ayo 20
10 na me wa akola no onya 3 years na ade no international school o international school a kodru class 2 ni etwa school fees ti class 2 ni mu no utwa school fees first term second term mu honum me hu be me we kira kwan biem 8 good years me de no ko okọ no class 2 no okọ class 3 mi twa fees mi to textbook mi ye ni bibia mi nimbe bia kra ablantie we imanu ofori na wo mi nim bon bia no eden na wo shem 8 good years na enhira nka me maame awrade mfa maame kra ensie yie me maame na so mi mu kakra mi ehwa akola we say na mi save mampo to asikan ene 1 cedi akola ni into 1 cedi mi ni bi do to asikan me pa me ban da chi enti me okọ class 4 na me say afedi am abre mi ntimi na me yini call government school te me den call ye no na no me say me so mo repeat no class 3 me say government school international school no ade kire no la yi wom kakra na me repeat akra te akra no call ye do class 6 no e kire ansana yimero ofori wo frem ko frem kwa me nim ni pakro wo ye no wase am na me so wo hwan no wase ade wo hu ni pakro me se no wase wo ofori me so ofori be ya wase ne de wo hu na me se wase fo wa papa na me se nti de waya minie akula ko o tria school fees first term enu ano no me hu a kira kwan biem akula do class 6 afei na oba be frem aka me se ai yes wo di akula no ko government school na me se wo te se de no ko government school de what me atwe phone e de frem na tem no ko international school na o tria fees ni de ne wantimi atwe phone amfa frem na ne do ko government school de wonti ase de na me de me yesi am ne na me kasa na etwa so nko to table and chair ma akola no uniform me ka che o se me ko to table and chair be me ka kire me say table and chair ne me to ne say na me ka price ne kire no wo de metu ya na me si this obetu me kwa me ka je me shede ka che ne say me ko free e na ni pakola e den twea na ni pakola de e twetwe me ka imano free and me ama me 1 pesua say wa ama me ama akola ne South Africa class 6 ekwo form 1 form 2 me kanya nkopon hata suri se form 2 June ansa na imano for be so akola ni so ba hwa akola no na je se wo de oba na wawo no yima wutimi kwa no akọ commercial break kakra na wasan aba na waba ba hwe ne kakra wo kasai wo kan se uja no 2 years ekokodoi ekọ baabi se oba nso se 8 years mama mpacho se me ba hwe akola no Jesus 2 me wo madam na me enko 8 years ni 2 years na san ya ba JSS oboanye 8 years bia obo wo se 2 years o se 8 years me se oboa me se oboa o se me ko hwe akola no Jesus 2 akola no ba be ka akiro class 6 me na me ko hwe akola no class me wo teacher ni number wa ha na me send this kesi wo mo so me wo mu teacher Jesus o ko me wo teacher number wa ha ni nyina me fon so ma keep ni nyina wa na 8 years na oboa etisen o twa ngondombo oboa no ko ewo mu ne sen ngondombo madam me tin ngondombo table ni dia na no wo ka no me ba na me frɛ o ana also wako free table enti me face kanam lo ana busa so table no uto ne sen ana o se satan ko ka price bi ana ah ene sa dia table me ameto bi abra akora no enti kudu no so ka chem so ko free enti me ni akora no e ko na akora ka da obo table no no ana ide akoto dia ma no ko free table e se bi obo sia ba bia obo sia na kotoy obo se na kotoy nti so free yo so otoy yo se ni nyina se otua ba me dia me da so gina 8 years ni 2 years no me da so agina ho e ho yia me pa ba 8 years ni 2 years ni ba mu a na yima waso e bia ko asemfoforo so wo se wo koi 8 years no onte wonka wo se 2 years e na mama me pa cho me ba no we no wone me wife am ntisi ha ne ba na me do bi na ko school me do mu ko school class ben na we no work P1 na we no so work KG2 o ka tem say 8 years am oboa nti oba pe ba ne se ne koye 8 years 2017 class 2 ena imoro fori o twa first term school fees ena o ja akwa no ho koye JHS 2 na imoro fori be so mu se wo hwa akola no na che me say akola no to ko school no
yenya ye bi wo or ni sister mo area mu ho enti me de akwa ne boost list e ko ma ni sister ba ko say sister you say me ni baby awunuane na you say mabre you say me ni skenti mo ame boost ni to na me so na medical to boost ni dada na me say me ko hwa de say omeboa me ame ahwa akla na na say omomoa me ehwe me de list no ko ma ni sister empany for me sramo say ne ena himalofo sister be fra me say busu no a o kan say ye ntoma akla na enie o ka kire me say ni nua no nyina wo krom to mo nyina be ba ase ho to mo ba ase ho a na me de ato o manim sister ne je me number e fa ni sister na wo mi wo je me number say nana na wo mi be fra na ka kire me say ama sem say na de be to ye nimu enti me ka kire me nua no say ni si ya na me nim nyankopon hata hoi ene me dance ni na akwasi foli asem na opesa wo de ba no asem na opesa wo de ba no Awurade nso makoma mu yie Awurade nso makoma mu yie na ade wo ko foli pa wo de amena ade wo de amena wo be ka che 2 years wo baba ye ka che 2 years 8 years akwani kula real school Jui once abon ti ti mi no me ka open me say one city mo masa ne say so ma kwa ne one city kwa so ma tell you wa bisa no te onchen obisa no bisa no fori if you sack for our school no one city kwa ma ni bisa for tell you ni da akwa ni school na me ka cho say ma akwa ne mla na me nya adwuma na me ka no o ka cho say ma akwa ne ma ne ma china na me say o ma ne ma dia o be kwa ss na me ba ho ka one city ni ma o de be kwa ss no e so dim say me o ma ne ma dia ne o hwe no ss ne ba me ko school no na me ka sa kire wo say ma akwa na o so ma ne ma ibo na fori when me say ofra me phone so ka kire me say o kwoto mobile money chip e dia black kwa ma akwa ne dia kofi sapa akwa kwa mobile money when me say so ka sa asem ne kire me na me kan madam me na me kan ana me call chip no le bo no me simi ntimi nto enti bra ma ne mra na de me e be bo ame me nje o se ma akwa ne ma na ma me nje ore na when me say o ka sa chip wo say o kwoto mobile money chip o be ma na ba kuma sa ba ba ginia ma no ne chip no obamana obetia ne nani su kakra e wo hono na mka asa fine ma ka cho se ma akwara bagimbo enema bia me ka cho se chepu mi timi nto etimi nua na me ka se medi na kino o ye alfon ono ye bomba mani ni bi etimi pushi enka me pushi akwara ide ama no na ma ni sika no ono aye no ho wo se da se bi nua ba no ho de o ma ne nko me to ma akwara me ka se akwara ko mi nua ba bia o so ma ne nko mi bu se ni bi no be sa akwara be ko no ho oba pa when me say o ka kire me say akwan ba beje o ka kire na me front say ma akwan o ka kire me say mobile money chip no ne boarding enti wanya store bi o kuma sa ma ka hwia nkyerɛ ma ka hwia nkyerɛ ma ka hwia nkyerɛ akonya bi a o say me di akwan na me fa nya akwan ne ma ka hwia nkyerɛ o ka kire me say woman na o be ma akwan kwa kwata ne store ne say employer no mo ho no mo wia no say no on fa akola bi abie una ka kire me na say wan ka kire me ma ka hwia nkyerɛ 2 what's one ka hwia nkyerɛ me na one ka hwia nkyerɛ me yima lo fori mi bu se wasem what's one ka nya na aka asem ne kyerɛ me mim kuwasi minim ho minim ba bia wote no minim ma me kura wo so na akura na kwa tena no store no me na me kan na asa ho an kan ye obisa ma se me ka hwia nkyerɛ so bisa me de bi no na aka kyerɛ me se mi nya akura mi wa konya bia me fa nya akura na akura ne ba kuma sa akwa ye adwuma mi kuma so na me to minim ho minim ma me kura so ma akura na akwa ye adwuma menam chobet ma bresa me so nkate bo wie na ma wie mu chini akura ni wie school one seed woman ni so mfa ntwa adwani ni akura ni wie school mi ka se ma na mla so ma akura na ma me yore wo ye trofo wo ma me yore
ya me be chia wo kapa na me de sana bro ya ma lo fo ya sana ka no hwe ni ye na me de sana bro me no ka chem se me target ni na ne se akwale che bi si wia me ma na kɔ ne papa ho no kɔ ne papa ho no mu a okonya adwuma bi a me am so ntam so yo ayɛ bia no enya ba akofo na ɛwo na ba akofo yɛ de ahwɛ ba nipa mienu na ɛwo na nipa mienu ayɛ de ahwɛ ba na akwa na ɔtene ba bi won soma yɛ mienu se nkɔfa ne mla wiase ti akɔfa na ba wiase nkɔ de wo sɛ ɛyɛ ya sɛ die sɛ wo sɛ me ne wo mienu yɛtini hwɛ akla ne ma ne dum pɛpɛ so wo so yɛ de wodro 8 years wa moame unim sana me kajo se ba akra no koye ade no obi sista kaje so ma ne nkoro ka kire me se wo sa ka kire me se uri ube sani akoni scan odi bi aye ka ska akwa kosi ne se wa ne ma abekwa wo jam ho 8 good years me de list come out sister mo obi antimi amoame obi antimi abebu sa me se mi sister ra me se akra no kosi ne ma e de odi list come out no na enti for wa no enti papa hwe no papa discable no obuso ni be de webu sa me no be ka che me say akwa ni week na che say week no na so wa ma akwa ni ska won ko wa ni ma dia woni di June up to now go for the person busa se na de ma for wa so fan tade ni ana me ka che place here ana me ka che place here me say akwa no ni di na me che say you et woni for wa woni yimamo ne kwane mo ni ana o yire tukuma se no et woni di akwa 15 years abaywa entu pesa obehwe o pesa braba na pesa akwa no obo me pesa be hena ka che say makwa na mfa no go school se be pesa me hena ka akwa list ni ba me ka che say makwa no na mfa no go school me tre mo ka se akwa ni we school na list ba grade ni ba ye o fre o woni na me ni ho sa wo fa kire wa da ka e ba fie e da ka kire akwa ni se o mla ho kumase ti me fre kire ba na akwa ka che me se ma mi papa ba ha se memla ne ho kumase anam so ne ho ne bae was a media or no one a buy, and I'm so papa never had a catching was I. To a cast I know, and I'm a friend of fat. My friend, I'm so fat. My friend catcher was say, go for the hour, say, upon Makumas, upon Makumas, who have also catch him some more year be one penny. Into one fasten a baba, or ban any becca, none in a day, and a deaf ye. And I'm saying near, one fasten a fair children was no if I see parents in a warrior, sir. Obia me maka se ma kire wo o me so wo ba na te say de ne yekọ di ntina me wo fa ase no no ne fa kire be ka kire akwa ne say akwa ne mla and I'm saying no fa say Oyerepa ma me mra case ni mo me ba ima mama se utimi ja akwa e mam ne maame for years even 1 year krampo na wante won ka wanya de mama I no do say me ka say honde me one try back ana me buy no mama ezi ma say ye 1 year say ye 2 years say ye 8 years a wo ba yi kan wanya de ba akokra na ukoba ye no pempanimfo kopa ne chewo mama me koba he no say me buy na me free no e no ka chem say akora na yi no bisan say fi ho no mi bisa say upempanimfo e kopa ne chewo say wo no oba ya wo na bibi nti watu kwan wankra no wan mane no wan frɛ na misa say de akora no tie da etu pa ne chewo fa abo ne chewo uye bi da oh me for ba me frɛ no for so me ka kire no say ende vezi na me frɛ no me ka chem say ama me pa cho ende me ka kire no ama yan pass up pa o chewo ende obeka no kra e me tan twa kontompo ni yankopon ne ye na ayasum no wo frɛ me for so pa me chewo a cho pa bai e na wo pa me a cho pa bai e na me say wo pa me wo ka cho pa kra wo pa me ne kire me na ka tie wo pa me cho kwa na me ditu me ka je sa akra ne table nche me ko fire kwa dia ade na atimi ye fa ho wo so wa pa me cho sankanya ayi mpokra na nka wo na nka fa no ho kura feli mpokra no hu suro kura no table ne ko yen sen table nche no kura na no hu se asem na wo ka no ama me ba table and chair yima sen na se obu table and chair kura sen kwa na ode beto so enti kakaka wadwum kura se emfi dodo a wugya kura we se obayi bu 100 Ghana pe kura poto table and chair so a na nka ye den wasa fa kira ko bisa bo se mia mama manko bisa fra oba bisa no ba se wono an ekoto ye wa me pa cho mama tie me pa cho me wanwi won se bia obebo bosia kwempo na dia to me pa cho o ka se me ko bisa me na me bisa na se eye sen
ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wakɔtɔ enti akora ne ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ne wɔ fa ba bi ɛdeɛ na wagye ɛdeɛ akora no question anka ɔno ɔbɛda aka mebisa akora ne sɛ fo a na akonnwa no mokɔtɔ nda bɛɛ na ɔsɛ da wankɔtɔ na yɛme wɔ fa na sɛ yɛtɔ ne nnora sɛ yɛtɔ ne nnɛ no enti akora ne ka sɛ nam sɛ akora no ba mu sa no yɛfrɛ ne Isaac wɔyɛ carpenter ni wɔ asante mampɔ ne ba na ne ba kɔ international school table nkyɛn no so yɛbɔ JHS for deɛ ni bom me se bla no me ka se akonya no wa to am 40 cedis yɛtɔ table nkyɛn 40 cedis yɛtɔ ma me pa mu cho yɛtɔ table nkyɛn 40 cedis Isaac ne ma des bla no wɔyɛ carpenter ni wɔyɛ ma ne ba ne kɔ school for no wɔsesa akonya no wɔde kɔ si fie Isaac me so se me ho kyerɛ me table nkyɛn so wɔ me obi so wɔde ma me 40 cedis so wɔde sɛ wɔyɛ dɛ wɔde akyɛ me table nkyɛn a yɛbɔ mu deɛ yɛntɔ ne 40 cedis to wɔde me nka sɛ wɔde dɛ wo to ama me for one ka to say me no wofa bi me no wofa be de to kromu a oba pa oni mi bi no wofa be de to kromu a because wo wofa ozo wo ye kwanto se akwa ozo no wofa ba no wofa ba na akwa ba bisa no ala bisa de ne se wofa de de ne mi ntwa why wofa ba why na o se no wofa ba ama oba ma hwemanim woni bibi se se oba ni ye die ene ne warfare ene ye nyina ye hwe papa ise de opeso ye ne se oba no school ne de wono abetoto ne ma se wo se wanya monikers ama oba no wanya monikers ampa o se wanya Saint Monicas ono abetoto ne ma na wode akra na ko school sa akra ne makwan a obesa akra ne betena ne nchen wodwen ho sen mama fa na opeso obefa akla no 8 years no medim sika afini no sen 2 me wa busuya a me da busuam wontim na me fa kire nwa abe uja me 8 years na busuafo bo ma ye hwe akra wontim me fa kire nwa nka se obefa akwa no wo fa mpokura na me ka kire wo fa ka kire me se de me ka no eye no kore o ka kire wo se bra ne mienu ede mo mla me mabusuafo ho na mo meka se wo beka na nsipia na wo fa ne se no no na ya dansini wom ti wonti me fa kire nwa a me ka so be fa akwa na kwa be kwa me mabusuafo ede enim esa man for respect me mabusua me maami awu me papa awu wo ya de me papa nua wo ho me bra wo ho ti wo so no mbetena sena muka wo ya no wo fa kire nwa na wo afra akla no me se bla kuma se wo so wo ma no me se bla kuma se wo so ba enti se na wo so na te se me mabusuafo no wo ba wawie de wo pese ye yama ono mpacho wawie waka 1 and 2 wawie mama mpacha na wo se de dikan 8 years na wan hwa akra no wo je usika e na de toso mienu wo abusua eye no kra petemu asase da wo yima ena wono mokwa sebi obai odabusuam eti se ubekwa akwafa akra na ese wo pempanifo enti na mebisa wo se ukoye no a wo ba wo pempanifo kan wo ho ekopa ne che obi ni se wo se wo pa ne che wo fo meba wo pa ne che wo fo so a wo se wo ampa ne che wi ba se ka de mpanifo bi kan wo ne ko ni fie ekoye yan ka danse da honom enkan fie ha 100 years kra na ye wadanse da ho a ye betimi aka se pani asumasi anaso obenten na mede ne kan wo kopa ne che so what masie eti de di ka wo pempanifo na makofio ne yeso yaka ho na ye no makotena se ne aye nhyehyeye na odi afa akra no se ote ase a wo be fa akra wante ase ebegya mu e de ama Ghana emra na wo mankasa hwe ho no no na fe e ka na wo se 8 years wo abona yesen oba mampacho mi bisa wasemo mama e ka na yesen me da menyin kasibia imagine 100 million na say 10,000 Ghana cedis na odi apata na koma yima wasumu a ama me see the me 100 million ni nti see the 100 say me ska cry down and me bana dia me de ko school and say my pai da me de ko ibanim kasa wo hoi emu odu na o ka asem a eto asomu a enipa nso tie wobai why ade ma na hye ne pa minim say ubetimi ada na oba na put yourself in her shoes a enka betena asem a wo kana say emu oyasa woni bema bewo na bema bekwa a wonte ne nka kra e kire no ono anaba wobai asa akra no wori abo se de na odi ye wo say ebra so sa akra nani ama so etimi me beti akra ne mu oya eti no ane se nka ebia se sei de oba ma me yenhwe na ye toto akra ne ho niema ensu otofo mo den nti wodi besi ye so kra ne apacha wa ma o baka se sia de me ni bi just like that se sia de me ni bi kasa o eye kasa wobai se be wonye dua woye nipa
yɛne ne ka obɛte aseɛ wonim deɛ da w'anim ɛna ɛsɛ kyɛ sɛ yɛ free so nyɛ free saa ɔhu nti yima ɛyɛ kasa ka biribi ne ntɔ aso mu mampatwɔ ne saa deɛ mesɛ meni bi meni sika wɔ sisi anti ɔntwɛ me de akora no kɔ sukura Mr. Teduma nya bia medabrɛ no ka kyerɛ no ɔte wo nkyɛn ɔte o ansisi ade meni sika wɔ wɔde di na ka asɛm no kyerɛ no na adam yɛ atamfo akora bɛdi wo nkyɛn a ɛyɛ dɛn a wɔbɛfrɛ anaasɛ wɔ mu kora mahwɛ akora no medeɛ me phone deɛ ɔntumi mfrɛ because wobɛsɛ me kwasea mefrɛ me phone so kyerɛ sɛ akora ne mmara no metue meni mabi kora wɔ mama ɔkasa no mebato ɔkasa no ɔse me ba me fie hɔ bɛfa ɛsɛ me bɛfa akora no mekɔ ayie ɛna akora no ne books no a metotɔ maa no no textbooks no na onua bɛrima na meka sɛ meba bɛrima no na ɔsɛ me mɛgye books no kɔma koyima papa bi wɔ hɔ no ma ɔyɛ store papa no kwana mkosi na mehu ɔhɔ no baabi a me yila akwa nti papa na mbisa no sɛ ofie ni papa no me mtansi ni ana meka kyɛ papa no sɛ fo wane sɛ books no ni mefa kɔma na so fo yima fo wa sɛ wo wie school no na no sɛ obɛkɔ SS ne dia me de me boa no na mo yɛ wura di sɛ obɛkɔ SS ne dia bra na mefa nkɔ SS no wo sɛ me meka kyɛ akwa so nsa na me nkɔ mama ti on sɛ wɔ sɛ bra ɛnu kwa de yɛnhwɛ ne saa kora abusua wɔ hɔ ɔba ma nyabotrɛ ma me nti sesei no yɛwie a compensation deɛ ɔde bɛpata wakoma no yɛbɛhwɛ ho asɛm ba deɛ me wo nua ba mɛka kyerɛ wo ne sɛ ɛka ɛda ne mu no ɛso paa ɛno so yɛ wo ba no ne daakye ɛne yɛdi ho nkɔmmɔ nti ma yɛnhwɛ na ɔntotɔ nneɛma no ɛmfa ma akora no ɛnkɔ school no na mewie a wobɛtem ase ma ɔntotɔ nneɛma no fa akora no nkɔ school no na yɛma ɔne n'abusua ɛnka wo producer bɛka wo ne nyina yɛ aba mampɔn hɔ na yɛne wo so abusua ba bɛhyia na nhyehyɛe a ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ akora no makwan a wɔmɛtena ne nkyɛn no ɛno so yɛba bɛbɔ mo punum sɛ mobie yɛ ne a yɛwuram abɛdi saa nkɔmmɔ no ma wie wobɛtumi akasa mama mpakye wo ɛfiri sɛ akora no wie so ɔmo grade baeɛ no musan sɛ one city kwa ma no bi sɛ ɔmfa nkɔnkɔtwe ɔmo grade ni da school baeɛ akora fo ɔka kyerɛ akora no sɛ me se bra me hɔ Kumase na ɔso ma nti mini bi mama akwa no fa wo betimi fa fenibra no obi akwa no won so betimi na me fra akwa no me fra akwa no number de fra me last number 56 me fra no o ka so na me fra akwa no one man one city so fan kwatwe school bae one some man is ka so fan kwatwe I don't real school one city kwa so many be fan twa aduane wo fi so wo mra Kumase wo so wo ma ana akwa so wo mra Kumase no one mama mane akwa na ne ka wo phone so wo so mra Kumase a one man ka iska wo so one mama mane ekwa da so na akwa ne fa so mra wo Kumase enti one man nti no one man is ka kwatwe ni grade one man is ka kwatwe ni school Obama se na wanya ni nyina na ekwa da so na pesa akwa no fa so no ba wo nche o ma mi fa no kwa jaye o ma mi fa no ko school na jaye wọ́n ní ẹ̀dá kọ́ńtì mi kan jẹ́ sọ́fà akọ́ni kò skul akọ́ni ó yẹ ẹ̀dùn ó ní bẹ́ kò skul. ara wo tí wọ́n fọ sum sẹ́ mi fa no ko skul mi ka sẹ́ mi ni wọ́n tí wọ́n fọ sum sẹ́ mi fa no ko skul. mímí ẹ̀sìn mi yà kásá o pẹ̀ sọ o tí o tú mi sẹ́ o tú mi jẹ́ mi dẹ́nẹ́ fa no kọ́ ẹ̀ o pẹ̀ sọ o kásá kí o pẹ̀ sọ o ṣẹ́ mi sọ fọ́ọ̀sì di àfa no kọ́ ẹ̀. mi ba just na me kan say akora do ye di ntra me ba na o do force ka say tell me say ye ma ne o do say ku ka say tell me force are fa no kwai sawati ase e na me kan no o ba ni ye di o nti de mo adi ne ma ni nkode aka e ne ye bɔ ho ban ti me de me kan kire wa no no why Obama kasa me ho e na me fa mu nsi de me kan no say ye bɛhwɛ na watotɔ akora ne ho niema na odi akora na ko school na fei akora ne so obe oma kwan a wo ba betena ne nkyɛn ne ade ne no de ɛyɛ wo ne wabusuafoɔ ɛna ɛse yɛba mo nkyɛn yɛntimi fa abusuafoɔ no anim twitwifo mo saa yɛfa badwafoɔ nyankoa wɔne wawo wɔkɔ yɛ wudi yaw ɛwɔ mu ɛse wɔbɛpa kyɛw na yɛtimi fa kwan pa so ɛde fa akora no ɛma no nya kwa kwasa no asa me wo ho ayi kakra ɛnya kwasa elda mpachomiti o me wo ho ayi kakra on sɛ asama abranti yi kan a ɛyɛ akɔyɛ sɛ bi agye sɛ ɔmkosi nkonnwanom ne adeɛ no ɔno na ne ba ɛno no a wogitum sɛ yɛ ne ba no no ɛmfomso ɛwɔ mu no sɛ ogya no bɔ wo so sesei waba a wɔhwɛ akwaraa no ɔde akwaraa ne kɔ secondary school ti akwaraa ne po ɛma kwan na ɔba ne papa hɔ a ne mfomso ɛwɔ mu ɛne sɛ ɛda wɔn sɛ ɔba yi kan sɛ bɛrima ne gya ne hɔ kɔɔyɛ no abusua no so ne mu ɛboa ma ne hwɛ akwaraa no eti sɛ ɛkɔba sɛ ebi a akwaraa ne ma kwan ɔbɛtena ne papa nkyɛn na yɛnfa nkɔto abusua nim ɔba yi wɔda abusua mu yɛne abusua na nkwan kɔhyia ɛnyɛ fɛ yɛbu abusua ne nim tia ɛhɔ no deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wate ne sɛ ɔba bɛtena ne nkyɛn a ɔnkɔ ɔmaame hɔ a ɛno no wɔ hɔ saa na papa yi kan papa yi kan ne sɛ
ɔde ne kɔ secondary school sɛ ɔma kwan a ɔbɛba ne hɔ secondary school ni yɛ boarding enti ɔma kwan ɔbɛba ne nkyɛn ne kyerɛ sɛ ɔte na ba ne nkyɛn elder bisa yi ma yɛ saa na ɔpa sɛ akyerɛ wakasa bi a wate no koraa saa na ɔpa akyerɛ ɔmo deɛ fine saa na yi ma ɛka Obeko boarding house. The makwai on my brother na sisi sa dem so makwai a on the go classes. Nti saa classes ne hefa na obetena akọ no. Sɛ da bi wo ka sɛ wo nkyɛn na obetena bebrebe nyina saa na wo ka ho. Sɛ na plan before ameto ho niam aba no. Omla me nkyɛn na me to niam no bi me de bika ko kosi no dra ko school. No so wo school ni. Asana. Eti o makwan a hefa na obetena ye classes no. Classes dey abrana na be Dabi ma yenkyere mu wa ha o makwan a ɛna obetena ye classes no because me won some a wo kan nyina no won si akwala ne makwan a ɔmra wo ɔmra ne ho na ɔnkɔ classes no na me fa no kɔ classes no Iwa eti wasam no ho na kosi elder ho na kosi sɛ ɔte akra no because school na wo kɔ no ɛyɛ boarding house ɛnyɛ ne maame nkyɛn na ɔte eti sɛ akra no wɔ boarding house a ɛnyɛ ne maame nkyɛn na sɛ wo ka sɛ wɔ makwan a wo metena wo nkyɛn dia te na wote no eti sɛ yɛfa kwan apa so ɛma wote akra no yɛ ka no ɔhu sɛ ɛnsɛ sɛ enipa onsa sister e kan asem bi se nipa mienu na ewo de wo se nipa mienu no etimi hwe enu nti na mefa nse be ma ni ho no nso ohwe no se enna because akwala ne ba na ohwe no se asem aye kan yesi be ma ne ba ye no wanyin akwala na ama ogusu a wo hwe no a opese wo de ne ko secondary school me problem se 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 akwala ne mfia wo no enye bone se obeba ne papa ho endi se okọ school no makwan no oba ne papa ho a enye bone enna se ye ma akwala nso te ase se oni okwa ne maame ho nso bibia nsi ho ma yenkyere mu wa ha o makwan a ɛna obetena ye classes no because me won some a wo kan nyina no won si akwala ne makwan a ɔmra wo ɔmra ne ho na ɔnkɔ classes no na me fa no kɔ classes no Iwa eti wasam no ho na kosi elder ho na kosi sɛ ɔte akra no because school na wo kɔ no ɛyɛ boarding house ɛnyɛ ne maame nkyɛn na ɔte eti sɛ akra no wɔ boarding house a ɛnyɛ ne maame nkyɛn na sɛ wo ka sɛ wɔ makwan a wo metena wo nkyɛn dia te na wote no eti sɛ yɛfa kwan apa so ɛma wote akra no yɛ ka no ɔhu sɛ ɛnsɛ sɛ enipa onsa sister e kan asem bi se nipa mienu na ewo de wo se nipa mienu no etimi hwe enu nti na mefa nse be ma ni ho no nso ohwe no se enna because akwala ne ba na ohwe no se asem aye kan yesi be ma ne ba ye no wanyin akwala na ama ogusu a wo hwe no a opese wo de ne ko secondary school me problem se se akwala ne mfia wo no enye bone se obeba ne papa ho endi se okọ school no makwan no oba ne papa ho a enye bone enna se ye ma akwala nso te ase se oni okwa ne maame ho nso bibia nsi ho kwan say no say ya hwe sa asem no ne koye say ebia wo te no kra na gye se ekosi ho nkonwa ebe ma papa ya hoɔden wa akwala no so say me no abusua bɛka say me nkyɛn na obɛba okwa ne maame ho no so bɛyɛ asem foforo da bia da say oni abusua si nkonwa na wote wo ba bibia nsi kwan say wo ba no obɛkwa ne maame nkyɛn bibia nsi kwan sa oni abusua si nkonwa na wote wo ba eno ne nkyerɛ sɛ wo full control over akra na akra ne ntimi nkwankwakyia ne maame ɛyɛ maame ne papa ɛna ɛwo ba enti elder de ɛbɛyɛ a ɛbɛma abusua no sɛ yɛde ne die ama abusua fa ne die ma abusua elder sɛ bɛma bɛwo ba no wagya ba hɔ akɔ na akyire wa ba akra na nyini nti no sɛ mebɛfa me ba na ɔmakwan ɔmɛtena me nkyɛn ɛntwa yie nti ɛsɛ yɛkɔ abusua ne nkyɛn ne no ɔmotena se na yima pa kyɛw sɛ ogya akra no ɔkɔɔ yɛ no sɛ wa ba ɔpɛ sɛ ɔba akra ne life mu na yehu sɛ akra no betimi akɔ ne maame kyɛ betimi aba ne papa nkyɛn ɛnyɛ nna na yima ba a wɔhwɛ ne ma o sɛ ɔba yesu sɛ ɔba yesu sɛ no wɔhwɛ ne sɛ ne ɔwɔ class 6 ɛna wɔhwɛ ne ba bɛpem saa bere ɔba yesu sɛ wɔni class 6 ma secondary school na akɔla ne ma no teacher ni number you have phone so na gye sɛ wɔn kɔsi nkonnwa ansa na ɔba ne papa ɛda me judgment no sɛ ɛsɛ yɛde ni die sɛ wonim mentimi hu sɛ mengye yimani anaa menye ɔba yi ni deɛ woka sɛ yima ɛka ɛda wowagye yima deɛ nadi no ɔba yesu sɛ ɛka different thing me point ne sɛ ɛnyɛ nkonnwasie no ɛho how bebree but me de me ba ma hwɛ ne fi mɛfa ne sɛ so ɔba ye no wahwɛ akwala na de akwala ne ko wura secondary school me na me de akwala ne ko school eti sɛ me ba ne makwa na ɔba me hɔ a yese ko sim ko nyansa na me ba na ba no ɔba mbacho yɛ kasa wa yi wa no na yɛ nto show ne so yɛ bi sɛ wasɛm a wayi wani ɛyɛ ɔba nso yɛ die ho asɛm ɛnyɛ me na sɛ wobufu me anasɛ badwafo yɛ bi sɛ wasɛm no wayi ya no ne yakɔ yɛ nim ɛyɛ ɔba ho asɛm ne yɛka ɛyɛ ɔba ho asɛm nya ntɔkɔ asɛm yima sɛdeɛ wɔkan a
elder agye atum se eye ne ba o na ahwe no a won so se nyo na ahwe no no ma ye hu no kra ewom me pa cho 8 years no na hwe na akwa ne 8 years JHS 2 and sana yimalo fo le baba ba som so baba ba hwa akola no enti wo ye na adwen se akwan ya opeso oti akola no ne kwan ya opeso ofaso no peso na me so one minim baby kura wo kumasi nya kumasi ba akopɛ ya wo bro ese mi oti wei bi ase minim baby otie na afa kire nwa ada kacha msa obe kacha kwa akwansa akola ne mlade a eni ye ntwa ye enti no opesa akola no emma kwa na oba no hono ma so na wo so be hu mabusuafo no ne abusuafo no betena se kase ese mi de akola ne ko school ese akola ne makwan a be so oba no hono ne mabusuafo be ma ne kwan a no mama no kwan no ode akola ne mi hu sa akola na makwan no okọ a no okọ enti ye be ye na Sir, we school wa makwan ti no mama o say onu ni baby amete onu mom de baby am party the party man hu da because akwa ne ba onche mama akwa ni baby amete da bi me ba akwa ne ba onche a mama me ba to onu oto yi hwe odiman say bia onu kasa 1 2 wo ha hiri no oduru fie no be obebi heavy pasa ma ehyehyeye wo ho woni bibi enti ma say akwa de ada akwa de bara bisa ko so ni baby amete yimatie me enti mi ma say woni oba be wo ba na wode oba be kwa kwotena wo nchen na oba yi ni baby a wote eno ye kan say dabi ye kan say denti am so me person be baby a me tiro na me tiro mu no denti am person oba be wo na wa be tia mama me ni problem about oba ni hu baby a ba me ni problem about the o kan no ba oru life nti oba behave pasa sa ho dum me sama boda mu yes who says there the way service sama boda mu nti ante na wo kasa mama enti na say akwa no class 2 or form 2 o mama akwa no ofa sama ye ni nkomo wa ya isi sama kan yen say won kwale papa ho no ma mami amanya abotre oba ma me ba ima so na mini baby mami ama ima wa so akwa ne baba won che de won me time ni na nya wo de o ama ambe time no ni nyina anya wo de a wo ba mama time wakasa bebre ya kasa wuntie hwe ima won se time a oba ne betena wo nchen a wo kasa wo kire na bibia hwere no na hyehyeye bia eni ho sese aba bedru mpanimfo anim ye nyina betena se ne ya ye hyehyeye eno ne nkire se ma ba be fa me ba betena me nchen ti 1 2 hwere wo yire ana onware oh ma wale yes before oba akura betwe BC no na me ni kapre akwa frame say registration yima me kama sem na wasan de me time ne kwapa ma me nkasa entimi ma say asem beba akwa ba betena wo nche na 1 2 hwere ye nya ne saa akwa no nye 2 years ene wanya 1 year ene wanya 6 years 16 years eti ene 1 2 hwere no de na akwaye una akwadware na ana akwahye na tare entimi ma saa say 1 2 hwere say wakra no wo nchen ti no 1 2 no oba nchen but baby a odi akra ne kwotena de ese otimi hu na ekoba say bia se obehwe ne ba ye won hyehye wo hono ma yeye se wo pese ejamu de ma social warfare ye bejai na ye de ama wo mu no ma ye san hyehye no e de ama mu ne de agu paper so ebre so say se obehwe ne ba e wo won nchen obetimi abehwe na akra se mampon no oko school eti manpo akra ye ma metem kro betimi aba nchen o makwan na oba ne papa nchen e simple e yima mu da ho mu da ho simple nti mami ama sa akwa ne kwotena papa ne nchen na ye ba be chiro fie wonum na 1 2 hwere de me kra me nchele mama na asante mampo ne kuma senti menya ka eska ko hode bia asem no ka o ye trufo no wato no met menya ka eska frig mampo asante mampo akoma si de bia ama mo akoma mra form met menya ka eska mra form asante akoma si mra form ate mampa cho me ba me time no ko mo ka me nche bi mre me tompon sam na wo ka mo hwe ya hwe yie wate akoma mra form ayo ba wa se wo ayo oba ana me dina hwe ndira na eti so oba mo akoma ba form a wo akoma mra form so ho ya mesre ase wa mi ma ase wa mi no ana wo san pe me na me de me mpa biem enti aden sese wo ba wo pani yie die ana se ntokwa na pe obi kura nka na pa na kwa to ni hasin ka akra ba to bi ko be chiare wo ba na nchia wo mama he ya ba ye no problem mo fa me ka wona me say to aso nko ye hu no me time ye tuna ase me hu no wo hu akwankwa sa kwankwa nchekwa fowa na akwa ni hu se sa hu nie na mama wan kan chiro ba na se o papa na ya ba ma na kan o se ba Frimpomaa wa ha na se entity e no na de ma
ɛsɛ wo kyerɛ no asɛm na aka kyerɛ akra no me bani fa phone afra mi say da me niska say me takla la ka say ni niska ka say ni niska Aba amemu. One and be the say uja no ho. Me pacho. Mama pacho. Onu de me do too. My dear, I do ya oni. Do up to now. Me pacho. So what all did? Na aman so what all did? So what say wo pe wo pene so nti wo dia to kakra sort ase enu nti eye ade a wo say ima no epata ama ewo na yi no so said ye be ya na koma beto ne yam na fe enhihye papa aba say akoda no okọ school wo ma kwan na wo okọ classes a either so obeba ne maame ho akọ classes baby ya classes no wono na ebehia sort ase na wo so wo de wani ahwa akoda no simple mo na mo di magro na akoda me ka say grado ai asoro na okọ no asoro okọ no Sunday school child friend me say o catch them say for wa me mani ko for because the staff for wa ba asoro be hebu be o ye no and I'm so me dana say ohia fada me na ba me for so any fatherly care bibi ko wa kwa ho frɛ me e ka kyerɛ me sa school wo go school bibi hada o mo frɛ me yima de maka no ma yenye ne sa na asomdwe mra ti producer be kan ho na wa pempanifo bi aka ye betena se na ya ye de ama akoma beto ne yam na wanya kwan ahwe oba e wa asomdwe mu why am pacho mate me da se oba ma ye be ne sa ma akoma to yam wate 3p garlic